mother for sabre ehwe nyina akwaba edemoba asante sem dwumadie so wonim se asante sem de ya na emfre ni agro na medofo yi na wi afisa wansa me kire na apa wi afisa wansa ye heman hene wodi sini wanwaso bi aba jese efe enika eka ya asante sem ya henie ene eho ensem a wani beje ho pa na ene ye ba betena sene ye bobo hu ni ahwe ensem bi a eho hia wose ye biebie mu ye kire mu ema wote ase yi na woni medi ye da sini ne so wose kum Aduosia eye dempo no wenye din bia mfa nto sese edini enofa edeto so na me dofo me ne teacher Safo kantanka ya dodo na sane mrane teacher kantanka ene ya tena sesa abre ya si nkonwa ewo kuma Aduosia sini no ho a ye bebobo ho ne ye biebie nsemani amu ahunu sede ahensem kra ekoso ewo yenkuro ahodo emu me amede dwumade ebre won so medi ne adwobo achiwa teacher me mo akwa aba me joso ebru na umpo motese eye na ede na ekoso ya sante sem ho yo asante sam de so wanim se de abensin se wiemu e ma asante sam nkoso ayie ene ade a igina ho ma ya ma ne ne amamre ntimi nye nti na je se enkoyie papa ye bompa ye se bibia ebeye yi yenhwe na nana apa wi afisa wansa ni sini mamaso ya wode abayi a tese obi epe bia hwe a efeye eka ya hini eho asem no eno na enem pesem no etwetwe ho nkomo wose kum Aduosia na eye den kra na wamfa din bia nto se kum Aduosia eno de to so yo se kum Aduosia no ejina ho ma obi a sebe odi mani nsem na se ebonom rane bemba na mrane akase bia nka wetimi dia masa nipa no na sa emrane semi ye kapa na ni nyina akọ wiewie osantene ena ye ka asante sem so a ni nyina akọ wiewie osantene na wo ye osinia untimi mfa osantene dini enenam mu entoto ono nase esenti ubefa emrane bia sebe udi gina ho a egina ho ma ahemfo akese nyina ndi kuma Aduosia de emrane a ahemfo akese ene rebo bie kuma Aduosia ni mu kakra na yenti ase yi ye ka kuma Aduosia e kire sei hwe yen twi kasa no a ni titiriu asante twi kasa no a enoma mienu na aka abomu ha kum ene Aduosia enti enipa bi ehyentemo ya ono no otimi di mensem etimi akum abrane anase onom a omonsusu kukuduro makomako Aduosia na enti eno ne samrane no kum Aduosia nti wa sebe anyado okukuduro obohye wani eden na onsuso nse nhunu so no kum Aduosia no ana ese ye de samrane na se wunye npa ketwa wo brane wo kukudurufo na sini ni wape bia hwedi mahwebi ene se Mpombonzio TV de okoso a enoma gusopa ya ekire ya mane ne ya mamre yie pa na de ayro ho ne se ya ne ya jato ekofa ahoho bi de abrofo a ye ka twi ene e friend say natafo ahini yen ahini ena Mpombonzio TV edanadi enti samte ho ani eno nti na amamanya bia hwe enti se wa retini ni bidie ne na yemre sinini mu ana sini nso no so ne yenhwe ade wo hwe ohene ne wo fa ase no eye anko ana na owo adwempa ena ode ko no wo fa ho se onfa ne sini na so na sabre no na ne wo fa ayemre yo emra ne wo fa eye ohene no wa yemre no de na wo fa se enya adwempa se me kon makoboa me wo fa na bibia ni a asoma me ana ode ahyem nsa mama ye de samre no de na adwempa ene kura no ode ko ne wo fa nim se onfa ntra na so eno achi no ne bia wo adwen a ono nko anenim se me pese me baji ahenie no
eno de omma obi ahu na emom de daadie ne de na cheso wa adwempa me ko boa me wofa wa yemre na ahini etumbo na yeba ya sante memu ha ne kwan so no se obi bekọ ohene ho se wa yemre ti fame esi wona so ne kwan so no yo eye asante sem mu de nana ma hihye enoma agu ho ama ohene ni ho a na ohene yemre kura no a onye emre sentine se enyimfo atwa ne ho ahia o mo ye ne nkonwasofo ana ne mpanimfo no onmo ne boa no ema ne bu ne man endi se wa yemre o so onye emre o sa enyimfo no wo ho ya eno nso ya hihye se ohene ni ho a kontihene ene ohwekire kontihene ni ho a akwamu ni ho a nifa ni ho a adonten ni ho a benkum we kwa ema ekopim jasefo so sa pepepe na ya ye ni disuyi na ehu nkohia se yebekwa akofo obi foforo amana babetena na so efise sanyemfu nyina omosua akire ohene adi ohene ni mosua akire oman no enti omo de omo adi asai ndi wasai no onna omo na oman ni mo omo kofo obi so ometena na so onsuaye enti nka wo hwe amamre mu paa de a saa obi kotena obi na so na nkenka ho na nsan ene ehu se enkrofo eye saa ne ma no titi wono na ho kra no a omo yifiri ho na ye wabedi akire ene enyimfo bi no mu a omo boa ohene te ase no enso na nanom hunu se da bi ye tokoso a emwaye ema omo yifiri ho eso no ne dia akosre se ontena ne ofa na so na ye de baya sante semu a nye ne kwan so no yo na nanom nhihye ye mu no omo anye bibia asa se ye wo obi a akotena na so no ohene no ni ho a ono abaye ohene no ena omane ni no ohene no ena omane na fa ntitiye mu afa nsaye mu ya omogitum se one wo mohene enti ohene ekofa obi ede no bebata no ho a oye ohene nso de onya di hene no owo tumi bia ya nananom oyi na dia nananom ehwe no din maneye ebi ne efri se ebi okra nananom na abeso no dae enti nana ohene no ewo saa tumi no owo honam mutumi ena osan wo sunsum mu ananse okramu tumi nti so ye bibia ne mpanimfo atwa ne ho ahia no wonom emta montungu ebi wo ha nchirechire mu ena wo mugifiri no ohene timi wadamfo na adamfo no penasemo ase mu nkonwasofo no kra no chese omfana ni nhwemo kra enso esese mogitumu se ohene eye de ope ya de ope no enye se waswaye o se meye de anya esese mede makonwa etomo ho anase na esese dimi no mode ye me nanso so pese obi meno na oye ne crash ni o so oye obi osomasoma no so oye obi ode sini naso obo se nananom nyina ye din enso epe sa nipa nasem se de ohene no epe nasem no a eno ene kire se mode buo ene suro ema mohene nanso ne ko ekire a ebi kura nkonwa no akora timi yi enipa no firi ho ti yan hade bie ye hwe ohene no a na ebe mfie mu a na wanyi yi ya na waye mre ye kana pomudensem a waye mre na yen hwe suban so na oye obi a wo mre na ebe suban mu a yo ebe hu se ohene nankasa ebedi ohene no kopem mra ne wofa se ne ba na ho se omfa ne ntana na aso no na ohene onye mre sa de mom enyini ba mu no oye mre enti ne suban no de emra na wanyini no ena edadi se asa waye boko waye mre ne mom kane no ansa na obaye mre ne de no onye mre sa ti yan hwa de bi yan fa ne so wode ne si ne na aso yi na se ekine bi oni ho a na tesa konya na baye ne de preko ana se je se wo san ekopre ohene ni ho a okore nsa manjira ya be pre
nti wo no a sebe ohene ne te ase na nananom ma nanidie se ode wa bata no ho no enkyerɛ sɛ wo de a ohene ni ho a ye pre adehye no na kɔpra konya do kɔpra bi na onya na wabeyo ohene eti eba ne saa no na eye wo hyema ohene no sɛ wode ono nko a ebetena ase na wode ne wofa ase no esi ne na so ana na wo sɛ nka wobɔ na tena nkonya na amane sɛ de di ka kan no ohene etomre bi a ono a timede ne boso ana na dwene mu eye de opɛ ema na esa ɛsɔ ne nkrɔfo ani na etoda bi nso a nananom nkonwasofo no twena dwene ba so sɛ da bi ade a woyi emmoa ana nye ne kwan no ɛno nti na so ohene bi ho kyerɛ no a ne kɔ ohim pon animu a yɛtimi ka sɛ mo antu no afutupa nti mu nyinaa no ɔkɔ a mo ne na ɛkorɔ enti nkonwasofo adwuma baako ɛne sɛ ɔmbɛtwe ohene adwene aba ne ɔyɛ so sɛ baabi a wode nam no ana baabi a wokorɔ no kɔkyew enti sɛ nana kɔfa obi ba sɛ ɔmɛtena ne na so a anka ne amane ne amamre mu deɛ yɛn ni biribi asa wa ha sɛ me mayɛ mmere nti me kɔfa obi aba na bɛtena me na so nanso ɔde no ba nananom bu ɔmo ani gu so enkyerɛ sɛ amamre sɛ ohene adu baabi anaasɛ ontimi nye biribi ɔkɔfa obi bɛtena na na so sɛ nti ne sɛ ɛno nti ɛna nkonwasofo ana mpanimfo atwa ho ahyia ɔmo na ɔne ɔmo bu ma no nye de ɔkɔfa na bɛtena o na so a ɔno onsu ankyerɛ obi a ɛwom sɛ obi a ɛwɔ ne gidi yɛba wɔ man Ghana mu a yɛwɔ ɔsoma hodo bɛyɛ miɛnsa obi a ɛwɔ baabi a wɔwɔ na yɛhwɛ anko ana sɛ de na wɔfa Bible de yɛ mfato ho ana wɔde ɛkeka nsɛm bi kyerɛ ne wɔfa no saa na ɛwɔ so wɔyɛ ana yo Bible de ɛnya Bible nko tworo bia ɛfa nyame ho bia no ya na nsɛm a wɔ mu no ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ ne ayabra bɔ mu nsɛm enti obi de toto no de ho a na ne kwan so a na no de yehu wɔ sini no mu no nkyerɛ sɛ sɛbe ɔka amana kɔyɛ sɛ yɛnto yɛ de ntwene nkɔfa Bible ne ɔka ne sɛ yɛn yɛ de no ne papa no koraa no saa pepepe ne kwan so a na embom sɛ Bible na yɛgidie mpo a yɛnka hu sɛ wɔde toto yɛ de no ho a ɛkyerɛ sɛ ɛne no kɔ pepepe na yɛnsanka hu sɛ ɛsoma hodoɔ a abɛfra yɛ de no ama yafa ebi firiha ɛne yɛde akɔka yɛ de no ho deɛ nana yɔyɛ na ne kwan so no so wɔde ne wɔfa ase ebesi ne na so ana adwempa ne adwembɔne nyinaa na afutuo ɛne sɛ nana nim sɛ ɛbɛyɛ bɔne daakye ɔno de adwempa ɛna ɔde susu sɛ waba na sɛ ɔbɛboa de a nso me de hyɛ no ɛne ɔmra na ɔmɛboa na emom kɔwie akyire no na akɔyɛ bibi bɔne ama ɔhene ne ɔmaa ne nyinaa wenti ɛna sɛ sɛ yɛsua bibi firi mu sɛ saa yɛde oyi atena yɛ na so yɛde oyi atena yɛ na so nyɛ no kwan no teacher yɛn ade bi ansa na ebeyi ɔhene no ya na ɛwɔ nneɛma bi a yɛhwɛ yɛbɛka no sɛ qualities nti yɛdeɛ na yɛhwɛ no obi mu ansa na yɛyi ne so ɔnye ɔhene yo sɛ ɔte ɔman no mu sɛ ɔnti mu ɛtɔda bi a ɛtumi kɔfa obi firi baabi a mo a mote kuro no mu nyinaa bi kura na mo ni no nso ɔhema n'anim na de hyɛ na ɔgye tum sɛ wei ofiri midiem na ɔno na ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔhene yɛfa kyire ebusa sɛ wei ɔte sɛ anaasɛ aburukyire kura na no wɔ a yɛkɔkɔhwɛ ɔhene deɛ ɛni kwan sɛ woyɛ obi a woyɛ tuturani ɛni kwan sɛ woyɛ obi a sɛbe wogyegye nkurɔfoɔ yere ɛni kwan sɛ woyɛ obi a wokoko abɔntene ɛni kwan sɛ woyɛ obi a wɔkorɔmfo anaasɛ wadamu da saa nɔɔma wɔ nyinaa yɛhwɛ ɛfi ɔhene no ho ɛsɛ sɛ wo san yɛ obi a yɛde wo gyina hɔ na sɛbe yɛnim wo suban koraa no a wɔnim wɔnyam animonyam adwaawoɔ nti saa nɔɔma wɔ nyinaa wɔnom a wɔyi ɔhene no wɔhwɛ nti na adehyeɛ no yɛbaa mu sɛ anaa yɛde to dwa ɔhema de to dwa
one na busua pani ene besusu ho kokoam na ye de atudwa se adehye no wo a wope akonwa no wi abesre ndi ukosre wi ansa na moye numo se moye nsia o se moye miensa o ohima ahwem one na busua pani aboa no busua pani de ya na ne din ta mabonten eno de kokoam no ohima no ena de bibia si ne so na efie ma mpanimfo ne ade nyina ya na omo so ka ho bi nanso ohima na odi animu onye yi ne shepe a na ode na koma ne nkonwasofo eno no ye de si jaase so jaase de oka nkonwasofo ho na ono de akoma nkonwasofo na omo ahwe se afin bi wono ho a se fin wono ho a na omo aka se dabi odi hye o ya ade no ba yi de ye ne soma enye yi enti yesrewo a wana wade hye na asa wododo yi foforo bra eso hima se mempene ono a ya na ekwanya miensa ene da ho akoba ko ya anye mienu ya anye miensa na ya anye de a ene na amane amamre kwa so no esese nkonwasofo no a eboa wo ohima no ebowura ofie ho omo nso nim so omo krom ho no omo te enti omo nim se na sa akonwa yi we mbom na ebe fata no bia mo nso munim se bia no ohima moja anase bia one na yebusuani ho no ohima beka se dabi de mo fa na ba no ana de mo mususuo no onye moja na mbom obusuani busuani ni chese ne nyina na ebo nton baako na ho no se oye ne dihye de a ene otimi ne mo adwene ko bankrom ka se de mo aka no me prenso wan prenso de a etimi koye manso na no ekọ ohimpani ho ohina ni dibre eso che wo baby aye prehene no endi se odi kura ebekọ ohine a oye brempon ho so obrempon hine nso de a ene ne bekọ manyene ho so manyene hu na aba asem a nso bekọ sande no yemra baby ana ohine ede anko na ye ne wo fa ase ne ebe kire ne mpanimfo no omutu ni fu bebre na wo hwe futu ni mu a ase na kamia yesa anko na woni suban pa ewo kro ni mu to wo hwe futu no mu de ma na wo be kan sa anko na ni suban a wo de ti kro ni mu etesen yo to da bin so a de ade wono no die nya de kom de no o de wadwene yo se onye efie no a ofiri mu no moja na ofiri mu no ohima moja no se ebi a meba no mede no ba na mpempi no obi enye ohena ya na ne subanko obeye ohena nso a afutuo ene suro ene fede ene nkonwa a oteso no ma na sesa ndi to da bia oba no no nye de enso timbedi ade esesa ma na yeye etesi esi afa yenhwe ochiame nso asade na wo ya ye ne ho dua broni bi wo hemfo anu omo ho na wo kokeka mo ho asem a kire wo hen a onye ohene mpo wo hen wo faase ode na si ne na so tene wo pa animonyam bi ewo nanimu anase sen ade nti no koye sa ade no yo nya sa na sese ba ochiame de nka woda ohene ene na manfo ntem enti openiye afanu nu nyina osan ye ohene yire ye ka so ye ohene yire akese obi a oben ohene pa enti no oben ohene so dia na no kredie ene pepepe ye ene omankoso ene sese ehia wo ndi o chame de nka sa na sese ba na won toto nipa ntem onye enyo ho dua broni onye ho hweuti hweoche o chame nyesa ndi o chame kwa na ofa so ne de ejese nye kwampa sese wo hwemu a sebi aba amamre kwan so a yese wo hene na yire ne chiame tin ewo se chiame sebi wo kokeka nsem e kire wo bisa yemfa mra ye ne ayabrabomu abrabomu ankasa no yehwe a eyese chiame be yesa empempi no ya na enkrofo timi ekoka nsem a enimu e kire nhemfo na ehemfo no nso ade ne se omote a omde omani to fom ehwe se asema omte ye no etesa na entesa eto na mre bi kura no a omtimi soma ema yeko wurawuramu
te se esi adifo ye ya ekohwe ehu no kura wo mu ohene hu no kura wo mu no hu se nipa na mbobọ no kwa adu no nya sa na chi a ofre mu ekasa kire mu eto da bi kura ohene bi wo ha ofre kwa adu boni no no afre nipa no ayebo no kwa adu no nso no de mo agina ho sa asoma si be ka ase na ene ayanim guase ama wankasa eto da bi nso a ya na yimfo no bi nso so pese wo a wo baba baka nsama afọ obi hu a kire no no wo na omo soso eho de na antwa yi ne tasi ya sini no kire ye se esese esua bibi firi mu so ye ohene o so nye ohene o ubenya bibi esua afiri sini no ne obenya esua so ye ohene de obenya esua firi mu ne de o kyame ye se womfa de obi baba ka kire wo preko ape na emom beto bo ase ahwehwem na emom hu se entesa nso a watwe o kyame aso ana onya kyame kura no ye nkonwaso ni ana o ye obi hunu kura no a wakasa kire no atwe naso na ye ato ye yemra tanokomfo nzo soe bra wo mko ne ho no yo ye akomfo no didika na ka se komfo a ya na akom ne se utwa ho na akomfo nyina nso ya asofo no kire se woto bodu akowiemu wo sire nyankopon ye nyina agidi se nyame wo soro baabi enti oto a na ode ne nsa agide nyame ede ma no baabi wasofo gina ho ma obia o gina nipa ntem ene nyame ntem enti ansa na sabe bible eba yenye fam ha no kra no na omo gina enipa ntem ne nyame ntem no ya akomfo na sa akomfo yi debi edin sofo no ena me kire omu no ene se wo page wani ahwe wiemu na waso de firi wiemu ba firi nyame ho nti so fo obi a wo so nsam firi wiemu efiri nyankopɔ ho ede ma na manfo sebi nyina enim se akomfo de nkampesempese ene watwa nanso ye koto omukoto tanokomfo no na wo hyeden mu a wontwa mpesempese nti uhu ne se eho no mentias ye hwehwema so kakra kire mu se be ye akomfo wontwa mpesempese akomfo no nso nanano mache mu mienu baako eye atano akomfo atano akomfo no wo mu ahofade nyina efufuo efiri tiri so kopem ne nase ya fita nkwa anwira na ya na nye enoma huhu bi a wani boso a obesuru ebi kura na yawa ene nsuo bi anansa ade bi a akyekyere ho yade fufuo ntuma fufuo akyekyere ho ene gu yawa no mu na omo ne atanon omo de ya ne taye nsuo a eda baabi betimi aye nsuo bi a eda baabi eno na ya na omo de ye omo nyina ginaye na oba abosombrafo no a omo na ya na ono mu ede sabe nyado etwa moja kora no de aye na tadim na ya boboa bi na da baabi na etwa moja guso na tare ye no o ya kora na hu ana o ye mahye wo omo no ye bosombrafo sa bosom abrafo no yakasa obi ya brafo a se wo wonim se ohene ehu nipa a yayi wo masi ho se obi adi bone a yekoku no abrafo de kuno nti bosom brafo no nso ne de ne se on de kunu mame o hwe onye sa on de obompa ya kire yankopon na mpempi ne mpa ya bono ono nyame no o hwere kwai bosom brafo no nso de ono de mpa na obo kire nyame kra o sere nyame se omoa no na sa de wadi bone ne yenyini mfiri ho ndi we abosom brafo no na omo tai jampesempese na tano akomfo de omo nyampesempese ebi kra ne tinwi baako bi na abono mesa na ode sede asom na abosom brafo ne de ya no mpesempese ni tinwi nyina no aye mpesempese yemra ebusuapani nso so
ni su a woda na di ewo sini mu no uhu ne sen de na beka afa ho yo de mi hu no sini mu no se obi wo ho a onim abusuapani na adwuma abusuapani de o boaboa abusuafo ano na wasiesie wo montem na o wa futuo bi a o de ama ohene ne ohema a omufra abusuani mu na abusuapani enye ne ho se ohene wenti ena o na ho fade eni kwan se ofa ne ho se ohene no kiniye ensi abusuapani so na we de utimi hu pefe se abusuapani we eye no ho se asede ono wo ohene bi no enti we eye desua ema abusuapani noma ono mo wo yemayi mu obi nye no ho se ono wo ohene ena ema nananom nso so abusuapani nso se abusuapani de efi asem enya abonten asem sa abonten kura na se be abusuapani ena wahura gina o kyerɛkyerɛ wo hene eniema da bi eno nti ena ohene nkonwasofo ene ewo ho enya abusuapani adwuma no no ye hwesini ni mu eduru baabi no anko na ekota no komfo wo senka wongu ne wofa ema ne se be ya wono no betumi abedi ade na nkomodie bi ekoso wo montem tin ede na beka afa sa nkomodie no fi ta no komfo ma ne hu so no onkum nipa ti kyerɛ mu kakre minim se komfo bi asa bi yesi kuni mame de enye den sa yo de dika no nipa na okoe no onima mamre tano ankasa de onye obi a yekono ho se onye obi mfiri ho anya de obeye sabosom enye tano adwuma no tano de on de ne se o de bibia to nyankopon anim na de firi nyame ho ba na o de abre o de abesi ohene so na ohene so ne mpanimfo adwene ho se de tano ekoni bosoma ne hote ya eno nti ena ne ho bibia yefufuo no na ye de babia edene no odi animu ono de ne se obompae ye soa no ede ne di ko achi ene babia asem kese ye na tano ewo ho sere nyame se bibia be ebeto no kwa mu bosombrafo no de utimu se ono so sere nyame saa de nanso ono a wo ne noma oye nyankuma de a oye hona ya na enipakum ono anso woni tumi ya ofa so eye de opeso oye tano de ne de ne se oni nyame nko a de bi eno nti na omono ko ho a ono tano no nim se onim na mane ne na mamre ndi no wanye de omka se onye no ebiso ono angasa ono nyasa enye na dwuma no se okum obie oyi obi afiri ho eno ya bosombrafo na ono nkyerɛ wo se kobosombrafo wa na ukọ ye na akotwa ho a na hu se seta no de ye mfa sa no ma no nkọ nanim na osan fa ba bi fufuro yenre anko na nso na danfo ne ta no komfo antumi amoa no na danfo bi ema na adwene se onko ba bi fufuro na ye moa no ti na wo hwe nkomodi e kọ so adanfo ne adanfo anko na ntemu a wo hu ni se sa na wo sa adanfo eya ana enamfo no bi wo ho sa bone na ye o mofe ono mu di wo mutumi mra bone ekoso otimi ye obi ade a eya na enipa no ekwa ahokyere mu no na ono nani age di se wanhwe ni ye a na akofa sa adamfo no bi dia ene ba bia enya nkwa na odo befa afeye mra konfo ba ko na ekire wo ne ho no a wono no ye so beboa na ma ne wofa afiri ekwan ni mu amana bedi ohene no yemhwei ni suga woda na di ewo sini no mu na yemfa ntoto ya brabo ho nhwei ye won krofo bi ewo wiase a omofo abone so saa yo se eho de bosombrafo ho no akọ enti bosombrafo nso de oyi nyame firi ho a bibia ogiri se ono a betimi aye na ono a etimi aye bibi no ya na enye tumi bi a wowo na emom onam akwammone so ede ye niema ani kwa so ye na eyese oyesa tabida se wo fo abone so wo bekum na wo fo aso aboa na menekum ti eye se oyesa bi eni kwa se nipa bone ewo wiase
ene ye ka bosombrafo yi ebi wo kra obehwem adi nipa nasem ehu se nipa ndifo ansa na hoye no bone a opeso hoye no enso ebi nso de pesika onte sa wa banko ade a ese mintimi kra meye me ho se metimi na de menya firi ho no menya firi ho yenhwe baabi a abusuapani ani anko na koton asase obi didi so ede ma wura bi we na mso ma wura na odidi asase no so no ede beto wo hen ba ko ani ema otu ho anamo anamontu ni mu no hu ne se ne kwan so ano si ede asema beto wo hen ani na ede ne wo se wo ye ede bo ani pa yo ohene de asem beto na ni mu a ofre no konwa sofo ana ne mpanimfo no no de asem no ama ochiame ochiame de ato mpanimfo anim na mpanimfo nso ye de firi mpanim no bi a kire na adwen kire adwen firi kontire akwamu nifa adonten benkum saa de ba jase obi aka na adwen wiaa na ohene ahwese de esi kro na amane ne amamre kwaso no ono de da ato de da sei na esese ko na we de utimi hunu se na echia sabia nyado ono abusuapani no ankwanda we ya ankwanda ankwanda no ade a woyeye no na je se owurawura ade no masiesie na wanya ono eho mfaso emwa oman no emwa ohene na ono mom ena beboa no enso nyane kwan no na yanka hu se ade a ye friend se asase ohene na oda oman ni nyina no ya asase sem nyina nam no so de beche se obeton so obe bibia no ohene so enenam ndinka ni yie mu a ohene ni hokra ni kwa so obi de nsa ka asase bi so oton ohene ni mu a obi ani hu kwa so tete ohema akra ni hu kwa ne omni se asase sam ne ye kan ya asem a ani bresam wo mu pa ohene ena oman no asase nyina oda no se woye obi a otikuro no mu a ana se woye obi a otikuro no mu a woni hu kwan se oton asase wabra ohene enim ho hwe woye odehye enso a woni hu kwan se oton asase wabra ohene enim ho hwe woye ohema ana oba panina woni hu kwan se oton asase wabra ohene enim ho hwe woye obi a afusase na wodidi so a ese wodidi so na wonidi ase ehonzo no eduru ba bia yetete a ana yeton a enso ohene ne die animu na emom ohene nso nkai hu se onton emfa ni nyina de ote asase no so no ne de ewo mu ese ohene de ma no enkonwa de ewo mu ese ohene de ma mpanimfo de ewo mu ohene mpanimfo de ewo mu ese eno nso omo nso nya omo de enti echiape na chese anibire ya aba na emom yensan hye no nso biom se asase ton ne asase mante plot tete de ejina ohene so empempi ohene nso so nye ono nko ana ya oye bibia oya one ne mpanimfo omunimmu ena oye ne bibia oye ye komo pa ebe kan se ohema ena se bi wodi ohene eba na amamre kwa sonso no ohema ne ba ne ohene na yenhwa de bi wo se ohema entumi nton asase ade nti na ohema entumi enton me ba ne wamamre kwa sonso nso ena se bi me do ba yi ti ade na mentumi nton yo ohema ne yi ohene wayi no ena o ma agi natumu ena odi sa no ma nyina hye ohene nsa na wo fi na chi akoton sen wona odi hye ne nsa ena onya si ohene wie se pa wo de okota ohene na chi na o medi nanim oni hokra sabe ohene wu kra no esese amanfo no hunu se yenya nyi ohene asase sam omomfo ma sam nkoso baby ohene ni ho a se ohene ekwa akura no wona na adehye na ebe kire se omu nso enim nsase ton afei ye beton asase ni ohemra na ya ton asase ni na ti sabre no ohene ni ho na mekoto asase free odehye bi wa ma yemfumso ana emfumso kese pa etia amane ne amamre so ohene ni ho ohene de oni ho a yeyi fufuro esi nanan enti ada ne yentwen ema foforo ma
na ye wa asasesem bi a ye ne naka enti ye kan se ohene ni wa akonti hene na hwe akire na ana one ohema ne mpanimfo wo ma ne mu na hwe akire no na se obi bepe asase bi a ho na be ye krata no nipa ba ko pe na osan oye ohene no se obi kura tumi sanka ho a ya na ya dansidie na emom de osan krata no de titiriw ejina ohene no so nti se obi a san bi na ohene no nko an san bi kura enimu this was ohene so de nensa ahye krata ne senti ene sese se de ohene ba bi okobia se yetwen the teacher yen hwa de bie se ye hwe se de nioma esiko ye no a na ewo sa nko na wo twen ma na wo fa to ne kon ewuo anase na wo se wo no a etwa ne nkwaso na obedi ade no yo se oji obi nkwan firi nsam de uni ho kwan se oyesa nti woni kobre se obaji obi nkwan firi nsam na wo de wo penti na opese oyesa nti anko na no na tumi aye ne de bia owura aye de ne tena na so kakra na otimi nya tumi kakra ope tumi kese ahini no ada nti na o de ayi waye pani nti ne ekoi enne mmere kura nkoda eyesa ade no se we wanyine dodo ye kasam kura se epiano to nchen ese yi no firi ho na ye nkoda no na ese ye nti sana mante ene mabawa esuba no se okọ yedin ko wura ba bi no hu se tumi eda no pese mpanimfo ho nyina kura no obenya na nka oyi wo mafiri ho wenti ene sese yesua se mede wo bi atena me na so no nsunsu anso ya na enkowie se wabedi wabe abetena na so enti wo hu sa ni ede ya na oswo nyina sese opia auto nchen ono ebedi ade ayasem yo kaneno na nananom wo abakoma hene ya etise de edini si na so ya ne wabedi akire so hene ni ho a ono wa wo hene akwa hodo nyina so ya abakoma hene ne yi nanso nananom hunu se sa mi yi wo yafiri ho na me ma bedi wo hene no kosododo ti nananom twamu ade a ya twamu de mo sa akofa aba pede enti eho no so yenhye no so asase sam nso yenka hu se nye emante ene wa wonye ohene ena mo hwe asase sam ohene ene hwe yo afutu oho ene se oman da ho ni nyina no yewo efie a omo na yede akonwa bi a hye omonsa sa nkonwa sofo a ye ohene ohema kontri akwamu ni fa benkum yase adonten obia ewo na dehia a ode wo mo edi no nkonwa na ba bia wo obia no nkonwa sam de obi nkonkoje nta na ni ase wa bra onka busua no sabe oka busua no kura no a na wo ye dehi trodo ya wo ye moja udi akonwa no bi yeye no kura no ka hu se yese wo dehi mpo wonye dom na kampese kuroma asore ahura gina se ye ne pe wo hene woye ye ne yempe no nananum ade no magu akwa mu wo mpe wo hene a ye wo de ekwan ya efaso a ye de eko ene ba bi kura ye de ko wa amfasa akwa no so na wodi atutura asem a enwe woye honammu ene sunsun mu nyina enwe woye na emantie wo kuromu wo behu ne yakin tirabo mu ye mpe wo hene eno ye nsua se abante nyo na osi hene nyo na otu hene na nanom ahyehyɛ akwan no da hɔ saa akwan no na enam so nti wo de ne sɛ wo hwɛ yeyi wo hene a de no baba bia no nyo na woyie de oyiye na sɛ asɛm ni ho a wo de ne sɛ wo hene no no one na ekro eduru sɛ ye pam no firi hɔ a ɛno nso akwan a ye de pam wo hene ɛno nso wo hɔ nyawo na wo ye enti nyansa asese esua efiri mu no abedi akire nsam ne ye obi kwotena obi naso no eno nso yanka hu se enka ya mamre ho afe na aduru su se nkrofo epese wo mo ye saade no nananom ye bi kakra ehu se emmoa ema wo jaye
nti na no mo gyae de a de na nemre ye wo mu ya nkonwasofo wo ho ya ohene ni wa ye odi ho de odi ho yenya ma wo mo no enye ne saa na ye ka se me ena me kofo obi de na tena me na so wo de ne tena wo na so kra no a ensi aga kire se onipa no ni uni ho a jese nipa no so kopre no ohema amfa ma no na teacher mejina we so na mada wase na yedi ene de no ACF episode 1 ni na memende ebe ya episode 2 no ebeto aso na ukọ YouTube Mpoboso TV ubehu ewo ho ti memende ebe yi enwumre no nwotwe na yedi episode 2 no atokwa a ubetumi ahwe efiri ho kon memende bia yedi beto ho ti meda wase na minim se yeden a mesan ene we hia ewo episode 2 na yadwene ensem we ko so ebotini no mu ehu meda asipi medafo a o share dwumadie yeda asipi se wo je bre na o share yen na hyene nso ma me se ukọ YouTube a Mpoboso TV memende bia we episode 1 ti episode 2 no memende be enwumre na nwotwe pepepe ko YouTube na search Mpoboso TV o search anya se wo search ne geke subscribe afei everywhere ko memende bia enwumre na nwotwe ukọ YouTube a ubehu dwumadie eye sini nwanwaso a na apawia fesa wansa eye himan hene wode aba kum Aduosia eye sini a efe enika na ekyerekye ya mamre ene ya hensie emu eno ntimidofo brebia no koso na hwe sanse ebeboa wo me amede dwumadie bre wo medin ne Aduosia.